Ofoso ya kai obofo wo mranti bremu o. Ansa na bremu odin aba. Ebra ye hye teams ni nyina ba ne ye kire se. Nana fo mo bebo 3 matches muni team asomazi team azi. Sa bre na nam wo ahode na wo se mo konkode nya bra ya bodro. Na mo be hye se ye fawe ya. Onipa bia wanka obofo wo mranti bremu a ebre bone ne ba na ani bra ba wafa. Bozo aye ni brefo afenu start na wo gina dwembone ma obi. Sese Ghana fo nyina nka ya bofo ye mranti brem tama ye start ball no ye modro no tama ne ye nhyaye no ye ntima nka ya bofo ye ntima nhye sapo mu nsuo saa bra no na kudus na mabuo no ye wo ye bompe so one start ball na asumdie mra no saa mranti brem no ya nka yo ye guzu a ye hye ye kɔ na afenu wo yale kura ye wo na tigwo so mra me ba ne saa no wo tan ba Jese obi tuwa wo bompe ese kurobi nsoso ndusu na chance mbra man nya adwembone. Bompe ese kurobi modro ono so ne manfo ase skata wo na chize onkofo nkunimdie mra no afe Ghana ni ibo mra ntibram na na oza ngwodwe no opere ko no wanka yo. Sana bibifo ya tio. Sa bra sika kura na obetima bosese bi no emmani tirim. Enti ade achie na wa mobra ne bra bia bobra no atose na nkankan na kwahwe ne madi ade adwembone nko a woni paso omnanti bremu anka obofo adwembone ba utirimo ebasa wo se wudini ebasa wo nwuna dwempa ebasa wo mpa fufuro yeyo ya yenka ye bofo wo ye mnanti bremu omampanyi tam ye to aba ne ma wo no a o ena na wa nwode se wo bie nyuma ena na wa nwode se wo ya akwan omfie o ye beto aba na anu ye yi ejina ye yi no afa nu obeyi akwan yo akohwese ye besa ato aba ama no afa nu obebie nyum ahwese ye besa ato aba ama no wan kai ne bofo ne mana ntibrem samna no wo akwanya se galamse ni nwuo no samre na soja fo na mase agi skadi wo hunu yo wanju o maso afa nu obeyire ne kete ya yenka ye bofo wo ye mana ntibrem na na ya to aba ma wa ye yi wo se bra bedi akonya se wo hene ewo kuro nim no ewona na wasa wo kai se mpanyimfo bi na di wani ma woso omudidie ewona na wasa wo kai sa sase we eni wo enna ye Europe nzo otumfo ze etu no afa no odi mi diga se mambeje wo proto afa no ojankofo ne emam dia ma no wo hene gi minti wa hunu we nyina atama ye yi ni so yo hene no ye etu na furade so no afa no na ani ba na ho so ofalumba ya ka obofo wo mra ntibrebo samna ye jaso mpesi ti nyina ma ne awo ye ne abetimi ayehwe yo men twenda bia ye wo wati gogonza no akasa enuma ye yi musica mama menyo ba agwagoro no filimu na fe na abetira nyuma woza wutuo eti mesiro se wutie ye ne a kai wo bofo ewo wo brand bidemu ene na ahode ene na atimi bo aboso no ko ba bi a wo pe awurade asam si bira bi ba afedo obi na bebo aboso no do ba ko fa ako a wo mpe enti bira wo ho odiri ya no fa ako a wo pesa wo ko na wusiesie ho nkomo apese wudi na toto ho ne ma yio akontu apese wutu na wo start pe ofisa ne ho ne ma na atimi ye ne sa ebebo entwa me modoro ansa no abadwin se we firi ma ye bedi nkunim no ki mo nso ne awo ade ekuta wo mo ni nso ne awo ede te na foso me kasa edu me bi wo ho no mo a so so hwede etu aya kawe na mo no da abasa ene me kasa asem edumre bia won hwe Ghana na ye wo no ubenu nipa bi nanso abasa woni so ne awo udi ekuta wo no hwa no ne ye nya ne Ghana hanom ya de ankasa ekuta ye no yempe ya de ekuta ye no yempe chise ketisa enye ya nuya ne yede ko eno ne de bekum ye bekoto amampokum ne edam ade na mpa ye nyina nim na nsuedu me bia wokwa kwose broni krom a ya hye ne krampo no wakogya ayine ne ye boy nsem ma no next time no edu me bi ho no ma ye ne ohwe adasa ni patutum bia no ade bia na ye bia ye mpe ye jagu ho yakopa brafo de yesu se me yani nso de wo na de ekoi boy ya ye boy ene ye be hye Ghana fo ne ye be hye Bible self fo anu kasampa hama madin krofo bi hu ya pa o boy ya ye boy madin krofo bi hu ya ene ye be hye yen ene Ghana fa anura boy ya ne ye Egypt boy yi me makoma tom yem because na minim se
said ye tea free phobia no ye po program yi e ma bi ye sports wo kwafia e wo hanom ne mo ye mo kekan ye ene ye koku ye ene ye nkrofo okro na Egypt na ye ensu nyankopa daroma ye bo ye tisha no mo so ate ofoso du me bi na no bi nyantokwa na bo no bo bia ena magro ye de o ye mi eni so de kuta yen ye koda ne asori ne ye bompa awurade me hye wo yi awurade dum yo dum ade na okrom ni ko bompa de wo mompa ne nyame nom no na nim gwase kan konkonte bi kan kruma mo ani so de kuta wo ye encourage boys yi ade anya no nko se ubi ha wo bakura koye exams na se sebe no ma bi a chia broni wakane bana batan ho no wakache se next time no menye se mense na next time na day amora na yi no na ekosoro enei yenwan bi se sebe mpraduasa wenya guta na mebo sebe mpraduasa ankoye sika bi angrofo bi je yenyai na wanyene nso ano no ye kana ono no wanyene nso ano kwaje obi asa so ana on the one sesa obi kwaje ni sika no yenya kudu asem to baabi wo fosuo mumma Ghana ade ekuta ye no ayeye dia no mumma yeni nso mabobi din se yakwa enim mumma yeni nso aka oba baako ene mawu so mumma yeni nso de ekuta ye fosuo meme de mo ogidie yeni wana dwene se sabin pre Ghana Black Star ke beko work abda enso nyankopa da ma ye kwa enim he obi wo a we host nation enso kura no wanu baabia na edan ye twe ne ba fie ye koyanim eno host nation yan hye ne wan ana wie no madane anya na nwadwo na ya wia ti bibia betimasi se na Friday so eto fo so me de kaka me kan se mo wani so de kuta o de nyame de ama wo ema mu no mo wani so ye twe mu tan utimi nkofa masi ama ne Bob Black Star utimi nkofa Cristiano Ronaldo mane ma Bob Black Star de kuta ye no mo ye ni so no ne kan sempa enwu nkura yi so okay mo ye mu abambonye ofosuo abambonye me anura me mum de me mani genera e wo kwa bisu because de ne kasa bia na ekoso se me monitor pa wo mu atama di mara mo chance amanfo fry ye be Ghana 5 ye be Ghana 4 ye be say enura mam sa ankom se bia sofufuo bi hye ye be Ghana 4 obi kura se kuduzukura no nanim be gu ase e wo park ne so amasa nipa na osi nanim be gu on ne benura obeti yanim na wiase ayetefra wiase anaye abutu nemom kakra na aka no mum ye ni nso ye encouraging kulai ni enhwe na football na bibia timi si o football mu okay ofoso me dashi ene no ho na ensere ke wiaso ya sa be ya fonso bebre obehwe ase no na wonim sa wahwe ase opportunity ni da homa wa take advantage of it enko kasa mi ana no wo kwa ana mako ma bi ti akọ so be ma ai sabu mi nyina na mo se na ni asem bia kamenu ya me ma no so be ma wiase sa otena ho na wo no ho na se wo sra wan hwe ya obehwe ase nso na wo hu se wakọ akọtọ amene mu by the time obe realize no na bia amena ne so netie no aka bunka mo so ansa na be hu se wani mu nyina akatente no me hu ba bia enye ye me bai ba bia nso so a enye ye na enema nyina da ne kwayem e de amount it is advantage no and as opportunity akonya ne beta ho a take advantage of it na ye wo afam dia obetimi ye na ye wo adwen se wo ye nkunimdifo wonya obi a ye bo wo ba wi ase se bra bedi nkuguo enti bibia wo ye bia no yitiri mu da firi ho na ye se ma ye wie oh ma ye wie mi wodin ohine ye mi wodin ba bia wo se wo wodin a wo sompa ase no me ka cho bia be ko ba bi na wo nye obi a ho baby a wusu wodi enti no ye player bi enti no baby a wadru no obi enti min kan no I am telling you bekọ baby na nkwada na akwa butu form what am I say Ghana Black Stars for instance enu ayekwa akon enye enu anko na yekon ye wo hwe ye team ya ye wom ya ye friends ye group yi Mozambique nyam say no mbebo last match what am I say Egypt wo ho Keved wo ho Keved we were having advantage senka ye betimi ahye wonom but yan take that advantage no any ma won by day e betwi fire so
na deɛ fo ne korampo no went me deɛ di we say Egypt fo a obi a oda bakosem o era was saying say that time na near was seven appear the likes of Asamoah Jan the likes of your phone said Bafo Jan Mike Essien any the day you know Jan na so ne the why mere ni nuan wo nyini nipa wo nyina na wo mpo no na ego enti experience na wo ba say ye football nto amika said the day you perfect wo be chase ball e so mko akra bi na obi ada ni nuan konkoto so what am I say enti ye ka kire obi asa yitiri mu de efa free wafa na ka cham say na me ye dan ya me yo hene ena me ye dan ya me ye prayer we me ye dan ya me yo na samoa me ye dan ya me ye kwaku me ye dan me yo for so na ate wa me so so won hwe ye akwada keto obobon se ene ba ba yi wase atwede am wani magu asente no ye ka kire wo se ema wutiri mu nya wo de e wo afuo mu ema wutiri mu nya wo de se ni papa wa asem enu no ho na ensre hweye no aware na woti ase no wan ka se me de da ma ware no ma register wie ya hye me ka wa wie enti eno ano no tirimude wo kosko asem ma me wosika me ma me wo ho wo ba na sa ba ma bu si dan a wo se mabusua asase so e na me de kwa akosie e wo se me aka sam kwate me ho no se da bi me anka sa na se me de to ase because abusua de wo ye dan ya abusua no de nani ato nipa so Bible say eno me nka obi ode ne ho eto nipa so se wan ka sa so ye nipa de a zufa ho to ho so fo ni to awrade so na ya wo afam de menu no ho na nsere na nkyene sometimes e ya no won kanfo no to bi o kanfo no de na so no wo so no aka sa no wadu akire e hu sa wa tere nkwan ni mu ama amanfo budget no say wan kwan ya dansa na waye ntime sraw sa wote wa ablabom enu no nkasa ba bia wadu no wawie na wan hwe ya obi beyi wase atwede am wa hwe ase bom ntime nsole biem ofo so me de manu asi ase